Audio Jungle. When ninja was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, or so. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? Also, the crown who's so muscle in Ponaco to talk. So they are selling their building, and you know. Methodist Roman Pentecost Anglican and below I can't go church. He's talking about you. If he say, I say, when him say, when he Christo, now solid here, and die. Yankai Bibia say, do you want and come on? I say, you was on Yankai. But the enemy said, why are some Cassia? Oh, preach you. Audio Jungle.
Oh,
fufuo bi wo wa tumi ni bi ya ne dia wati bi da ya bi ana bi ka ho bi sadi na chi no edin fufuo bi wo ho oya ne bampa me se uye Jesus said I was sick.
Sayumrin so Odean Quache. What to any mamma? Not they will have a boy every payo. And then that a cattle or crabby our crowing. Our name Jimmy so and a Benjamin Quan. And a Radaman Quagiano is San Hoda. Amen. Fathoms are okra. Yes. See your body for the team of Poyina crying. But then and then you bring so. Man Quagiano Madia. Malasanya o Madia. Madansidia o Madia. Amen. Mafahudia o Madia. Amen. Oh Jesus Christ with anymore. Amen. Amen. God said, Jesus, let us. Yadaradiasi, I am Amanchem Adanse Akrofrum Yabaha Ukiada Yabesa Friako and then now the people of Zion Church will create Yabesa say Yabiadoma Kwesiada we are our DHS who are Yabesa say Kwesiada we yeah, so we tea free aqua, young boy. And some of the commas and so Nasa, ya pretend so you didn't swap pretend so I solid them say ya bow sua. Mijina trust me so I can't tell say a more was who are the common Jim. Yes. 2. Say a boss who was swimming pool. Mijina trust somewhere so catch on say who are the common Jim and yes you got no question. Mechanic come, yeah. Any Bible Nankantum, let's simple. Netia, Yantroy, Nankantum Emu. And apart from trust somewhere, yes, you know. I don't throw the end of him. No question. There was so many Bible Mupa, a 10 years to Christo. And answer, men Casamia Mijina, God was so many Bible Mu, Ecositri. Not the woman in our name. There was just one, a say a bus. I was swimming pool and I a bus who are solid them. Come and prove it. The entire 5 minutes at all, better Bible. Let's say. Monsan and so. Why not sorry? Penny said, dear or Jimmy, no Jimmy Dindiano. Wawumpa, Obenyanqua. Now, many quine, no cranonqua, Obin quiet and change this one on me so. Do or chain or no chain, DD or moon to me so many and go back. Yes. Me Busamo, Bible never on. Mom, baby, I actually said, dear Obaja Paul, no Aja Paul, dear Dindianqua. Nabi. Eti sa mujina ona mukase Paul ya binsu petene so a Paul wa be waje obi nkwa Paul ni mu yo bi akwa ubi sa omunya ansa bi amawo dientia other churches ni bi ebo asu wonsuom emsa first world and second world war my the fan of Hitler Oblase insuo what German nyina sa first word one eno ni bebie kura na wonya ba bi no biafa insuo nyina asese ana no mo ko Jordan no mo ko se insuo na ye de aye sign say ye bo mo so nya de apete mo so muti asem ni ye 2 Israel for Yesu nya mewu ya kura na Israel for ebo asu insuo enti one of Egypt, I call you woman as Saba Israel. I call woman Egypt, I am more Muslim. But when I can say, and I did woman years who they been a boom. Yes. It was a young free soon, and whom I will be on Jimmy and Copo. They can become and some of my sons. It is all Chroma. Nasa, yet you swap it out so I saw it them. Say a boy to Abra, and yes, you money babu. Say I'm passing years to a Tina Udia, and I'll get on the Kayan. Do a years to a Tinia Tinis of some general. Sabra Panamesa can be
biem no chi Yesu edi no edi Yesu eti biara onono kwa mi abona so wonso efrisa Yesu eba asasi so no ya ne dai e bona su awo eva esuo Jordan so na esu ni pu dabi Yesu tene Yesu atene yes Jadunu wa hunyina wasakata etirasa yesiu ama bone na ube sori amatene yes tiemfa ensuo mpito bi so asori dan dabi so ya bishop so ya cardinal so ya hwanyo I'm telling you so basu e wo swimming pool manya subo yes uni nsuo pitini paso a omba ko bunsanto no kwase pa maka na dia chim asem wo isofo wa aka o radio so aka asofo awodo ahu no kura so aka yes enti yakobasu a yanko any church a yetimi puni pa besa 1000 a day be a 500 be a 600 700 because people who no kura no you shall know the truth and the truth shall set you free munya isa ma so ni na busafo so ni nyimpo dabi wo sofo no ono ko buna kunta yes kama se ko buni dia ko bupi secretary ko buni dia ma saba ko buni dia o ma mi ko buni dia o papa ko buni dia enti dia ni chat politics that's idea jani betina ni yi aso ni na tire yo dabi ya me yi aso fo na tire yo yi Yesu na atire o ba se pa enti na da ya so se philos ayo no enkashe enyi ni bankwa Methodist nyenkwa Roman nyenkwa dia tinkwa eye Yesu Kristo dia edi sembo ho papa die mo ten tisa ote ha na obitwa ana oboya solidi ohu osere o asole oni asole so ohu a aya firewall so say ya odia eji atro so ohu sa Methodist na siase ha mo fa ma me ba panyi no na media abeti ya wo fashion na akra wan chedu sukura wu ya ma wo jawo se ma asole aya wo fashion se mi wu a Roman no mo fa ma me ba no to so me yensa no ya wo fashion se ya dia chati ni obi abi o mo se asole dan ye the prophet am obi da ye no obi abi e sia dan yes ye ko sham se ye ko sia Yesu hu dia asa kola sina tu yo bi abi aso fun ko ni bi ma to do ni bi asa ya ka ye bi ton ko ni si dan amo bi akọ mo bo anu ku ban Yesu so be hye no e ti sa wo pampa aye tai asole sam ne ton tai fatun tai Yesu ba asole ba no be tai anti asole sanka ateni fo wiase anke nkwa asole kura bi mu kwasem enam sa akempone ne kwasasam yentimi ne se Yesu nti o sie nkosia na yentrɛtrɛ ne nyina yentimi ne so no ya na ya ba osoro enka ye nkwa asole ane we go na we ni we ko wane ma asole na asofo plate ko kun odom pa yes ba be jina me grounds no mo di asem oh no grounds Jimmy osole ntamo ne swika kubu na akwa kusiko baabi okọ obenye ska obisu dia ha no there no office so te wa no we twa me bo hwemu ne nuru ya on ponda no pre ba for dia kakra tabusafo asubo ayawo me trama dia ho ba wa ye bie na sese ya abo ensuo ene dikan ensuo gu na abofra ne ti se awo bia ensa beni kan ya wrong pa ne to baba ya wrong yes ne nai baba ya wrong awo bia etire ne na ya de kan e ba so ehun nyina afọ yes ma me boa e yo true ehun nyina afọ epie na nurse for ne no mu se wura na sum ni atwe na pie sabe ba ne abo wo se no wura nsuo ni mu a ensuo ne kata aso nyina u pia we ne pie first uti Sebo Uti na pie yes atrasa yawo ne ayi powerful power mo ko tira sori dem ne ni fa ya sa mo ma so so abo su ukose no kwase
yɛ mo wɔ su. na bɛ purufu wɔ baabu wɔ mbira bɛgye enim kyerɛ mi baabi kuro apart from Paul sɔɔri na mo ka sɛ yɛde nsuo pete Paul so Paul yɛ Yesu Paul yɛ Nyankopɔn ɔnyɛ Nyankopɔn bɛgye purufu mi enim sɔfo Methodist fo yɛ bi Roman fo yɛ bi etu pɛ nkwa sɔɔde bira mi nkɔ wɔ su yes wúlò na wúyà mú ọ̀sùn fún àwọn kòkòrò wùnyà tí na wọ́n bẹ̀rẹ̀ ni. ɔka na yɛ saa ɔdi adansi. yɛ kɔ last Saturday yɛ kɔ nipa bɛ bɛ 600. yes. yà sọ ma kituwa bi Roman Methodist Pentecost nsɔre aka ɛna ɛba because bishop sɛ wɔn wɔn ti bɛ ha ɛwɛde bɛ buli paati papa sɛ Yesu ɔkɔ ɛn sɛ 50 marks. yes. 60 marks ɛna kɔ bɔ esu ɔfa afɔm satan kura n'aka ni hɔ. yahan. nsuo nyinaa sɛ wɔ wiase a fa kaa kɔnkran ɛkɔ deɛ nye ɔbɔsu wɔ hɔ for the sake of salvation. ti asɔre dɛm na ɔbɔsu. na wɔte amantam a nsuo da ase a nkura nyinaa ti kɔ dwale mu ɛkɔ boro n'ahyɛ dɛm de adeɛ pɛtɛpɛtɛ nipa so. nsuo asa wɔ amantam. nsuo san. mo ni nsuo a wodwa ne mu a. de o nsuo wɔ ha. wow bɛ bɔ yɛfɛ ne sɛ nsuo ne din ne sɛ. Jimmy. Jimmy wɔ ha. Ɔmɛ Jimmy afa ne ho adi. Obi a nya ngodali. Sɛ wɔyɛ kra sɛ ɔpɛ nkwa abra ne nkɔ bɔɔsu. Ɔsɛm paa. I'm telling you. Yes. Mfɔwɔ ni nto asɔre no wosɔfo so. Ɛda Yesu bɛ di wɔ ni yɛbu atɛn no. Bum baabi asɔfo gyina. Yes. Na so yɛ sɛ ne ba frɛ na wɔnte, ne yere frɛ na wɔnte, ɛyɛ ankonam. Nokwasɛm paa. Ɛyɛ ankonam. Yes. Secondary school ɛkokɔ yɛ ni Jesus ɛkokɔ yɛ ɛnɛ yɛkɔ hɔ bi o. Dabi. Dabi yɛkɔ yɛ yɛsi yɛkosua adeɛ yɛma yɛ 4 years and 3 years wúwia asa ɛdan ni si hɔ obi nfɔlɔ na ɛkɔ tena mu ɛnyɛ obi adeɛ. Yes. Eti wa ɔkɔ ɛnu sua adeɛ awo na nya nfaso firi school ni. Nokwasɛm. Wɔn sua adeɛ wɔn nya so nfaso. Yes. Tèmi pɛnipa baako wɔn mmerɛ ni mu a wɔn bɛ purupu mi sɛ wɔn ti last yɛ yɛ OFM. Aye. Yɛ preach bi yɛ na papa bi afrɛ sɛ okere firi Jakobu. Yes. Na yɛ pɛsɛ yɛ kyerɛ sɛ Paul ɔyɛ gangalia. Na papa you are not quoting no quote me quote me quote me. Mudi Paul akyi ana mudi Yesu akyi. No gyina fon no so. Ɛsɛ sɛ etie nipa ana sɛ Onyankopɔn. Nyankopɔn. Ano ɔbɛka. Mentality na wɔn mu tiri mu ɛna wɔsɛɛ maa sɔrɔ ɛna ma blacks yɛ kɔ bɔnsɛm gye mu. Nokwasɛm paa. Sɛ kristoso yɛ awoyɛ ampa deɛ a eniw bɛɛfa ɛna ɛmɛ ebusa awo sɛni yɛ wo. Ɛna adeɛ no sɛ sɛ yɛ dwale yɛ. Yes. Mɛbɔ a ɛdi sɛ wɔn dwale na ehuro wɔn ho na ewura nsuo mu wotɔ nsuo mu pia ɛda so wɔn ho. Ɛna sɛ bɛtɛ nsuo n'ani so wɔsɛ ɛkɔ. Yes. Ɔsɛ ɛkɔ. Ɛtene kɔ. Ti akwadworo nti. Wɔn atu swimming pool asɔre n'anim na wɔn agyina mu na wɔn abɔ asu. Wɔn yɛ nneɛma bi ama ne kɔ. Na wɔn bɛka sɛ wɔdi Yesu akyi. Odi agorɔ. Akwadworo. Yes. Ɛna wɔn sɛ Yesu baa no wɔbɛka yi o. Asɔfo no na edi kan na adeɛ no wɔn yɛ ano. Wɔsi enipa asesɛdeɛ. Yɛn kan ɛnsa Matthew 23 verse sɛ 15 sɛ 5. Wɔka ho sɛ 17 so sɛ 15 so. Check ma mi hwɛ. Wɔsi nipa asesɛdeɛ. 15 says. Matthew chapter 15 verse number 6. Kɔ ɔsè na eni sɛ odi na ɛgya ɛne ne nani na mo ati sɛm ti mo sɛ Nyankopɔn asɛm nya atwomfoɔ edi sɛ yɛde ahyɛ mo ho nkɔm sɛ ɔmɛn nu ɔno pɔpɔ de di mi ni na ɔnakoma de atwetwe mo kɔ akyirikyiri na ɔsɔre mi kwa ɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ. Wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ. kafiri wɔn ne bra. Na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ firi Yerusalem ba Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ. Atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ firi Yerusalem ba Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ. Ɛna nyɛ ɔhyɛfoɔ ne nipa tete sam so. Adan ti na wɔsiafoɔ ne hwɛ de wɔn ka wɔn ni nipa tete sam so. Ɔwɔ Ɛnti wo kɔ akɔware a yɛsɛ fansabra. Fansabra. Anyɛ sɛ yɛma anware. Ɛyɛ nipa tete sam. Yes. Wɔso hu ɔbaa na wɔpɛ na kotwa ne tira deɛ. Fa ne kɔ. Nipa tete sɛm ɛna ɔmo ti so ɛna mo bɛ to ayi mo bɛ to amammerɛ ha ɔhene bɛ na enyi kyɛn Nyankopɔn. Ɔhene bie ni hɔ.
When did he can't say bro we are say am enipa Nyankopon a o se say no hefa sem hefa be true garden of hefa edi satam enipa be ne wo wi ase biem ye ni ho wa hini be ne wo wi ase no ni bi ama president be ne wo president bi ama ni mo left and right uti agro unni mo left and right yes aya no mo pese mo se ya mi ebufu a tire say wa hini be na ko toilet o ne ko musuro ni pasa eti mo se mo tini pa tete sam so awurade ne di ka bo ni pa ana ode mrama wo mo satan no yi jeme ne wo wi ase en fie ni ho tini pa tete sam wo kan na mi asam na no ode eni pa sam e be sam yenya ne sa na yenya ne sai yenya ne sai ah ti agro ose farasifo yes omo paso omo yede ade tina wo siafo ni ni ade tina wo siafo no mu ni nipa en sesem so yɛn yɛ bɛ to yɛn ade na mu nyi sɛ masa mo dane no no ro won sansa na wadidi na ɔworo wɔn sansan na wadidi yesu bi ase won se yesu bi ase wɔn sɛ ade tina mo so ma disi se uti mu ni Nyankopon ase de so wɔn kɔ sɛ ɔno so de ma hɔ mo so ma tete sɛm a ɛwɔ ama ntoma mo bɛtu yɛn ti ɛna mo so mo de dane Nyankopɔn ase yes eti sɛ wo sɛ wɔnyini kyerɛ nyame deɛ a ɛna sɛ sɛ wo mmra na sɛ ɔbato no so na yɛ panyina tie sɛ ɔyɛ ɔhene wɔ kurom a woyɛ abɔfra woyɛ panyini woyɛ polisini woyɛ sɔfopanyin wɔ kurom a wopɛ sɛ nnipa ni wo nsɛm a woka so ɛna awurade so wobusa wo sɛ ɔno ano so yɛ panyin a wobɛto no no ɔno so nhyehyɛe wodi so obisa wo yina no deɛ wobɛto yɛ awurade asesa no womfa nyɛ adwuma yes but deɛ wowɔ bɛsesa no bɛsɛ nnipa mfa nyɛ deɛ ɛnyɛ adwuma you a liar ah tɔso wo so adɛn na mo so mo atete sam enti mo so deɛ mema ka to wɔ mo mfa nyɛ adwuma question woabɛtumi ayi anɔpagya nsa ye ni ho tɔso ma me na Nyankopon ka se na Onyankopɔn kaa sɛ weta na onani diwagya ɛne wo nani de oka eja na ho nsabone no wo na omani wo deɛ ɔka ɛna anaasɛ ɛgya wo nsambɔne na ɛwuo na ɔbɛyɛ dɛn obewu hwan ne wagya wodi kan Nyankopon hwan ne wo papa a wodi kan Nyankopon toa so osina mo de mo se na mo deɛ mo se obi obesi na eja na ne na se obi a ɔbɛsi nane na agya sɛ ɛdeɛ akade obenya ne ho no ye de no kɔ na elise ose na elise odi na eja na ne nani na mo de se wonti mo se Nyankopon asem mo atete sɛ mtima sɛ Nyankopɔn asɛm na atomfo nyatomfoɔ elise ya za asem ho ko ɛne sɛ Isaiah ka mo asɛm to hɔ sɛ na ido no fa de dimi ɔman de wano fafa kwa ale dimi ni nso wakoma nka ho no akoma de atwa fi asɔre no deda mo din so kwa ɛdeda mo so kwa Yes. obi wɔ hɔ a ayi kura nti na ɔkɔdɔn asɔre ai sɛ ne maame wɔ ɛbɛba ba be sie no ɔno amu wɔ ɛba abɛsie no wɔade obɛnya baabi ayɛ ne gyina ɔkɔ asɔre wɔboa ɔnyɛ kristoni to ɔman de wano fafa ne di manyina so wakoma atwe toa so ose omani do fa de dimi ni ɔman de wano fafa ne di mo manyina de atwa fi mo ko wakoma atwe kɔ akyiri no sole me kwa wɔsɔre me kwa wotete se ni pass wɔkyerɛkyerɛ nneɛma a nnipa asese nneɛma a nnipa ahyehyɛ deɛ nyɛ awurade na ɛhyehyɛeɛ nti bible mu baabi a awurade na ɛhyehyɛɛ sɛ woyɛ sɔfo a bɔasu wɔ asɔre dɛm come and tell me eni bible mu bible sɛ nnipa no nyinaa kɔɔ Jordan yes ɛho kɔkaa wɔn bɔne ɛma John yɛ dɛ Ɛbɔ wɔn asu. asu yesu so baeɛ bible sɛ ɔno amu de no ɔmo asu so na n'asuafoɔ no deɛ ɔbɔ asu yes paul baeɛ ɔbɛbɔ asu wowɔ nsuo na wote amankyɛm a sɛ wode ɛdaabi yɛbɔ asu asɔre dɛm wode ɔkɔ akɔ fada nkyɛn kan sɛ fada mame quotation kyerɛ sɛ yɛbɔ asu asɔre dɛm two fada mame quotation kyerɛ sɛ akoraa a yɛwo ne na yɛtumi bɔ n'asu yɛbɛda ase wɔ asɔre dɛm ne yɛabɔ n'asu bible say dodo wɔ ɛtee no ɔtee ne din dii yɛ owie na ɔse sɛ wode wakoma gyidi na de wano pɛɛ mu ka kɔdeɛ yɛ aka kɔdeɛ yɛ Hajim. ɛno ne yɛbɛgye wo nkwa bibusa wo akora a yɛbɛde nyame ase 6 months
wotimi pam kan bɔne abrantini pam kan bɔne wakɔ yi obi sika dabi wakɔ amrɔbi da wakɔ amrɔbi da wakɔ jamada dabi wakɔ ndɔkɔda wakɔ baabu mu hin yɛ baak yesu ɛmɛ yɛ nipa onya na wotumi yɛ ne maame de ne kɔ asɔre fie ma yɛ dɛ ehyira sɔfo panyin bɔ mpaeɛ ma ɛna de ne kɔɔ fie wonyini yɛ onya 30 years ɛna ɔkɔɔ dɔɔ dɛm mu yɛ dɛ yɛ kɔɔ ne so baabu no mo nkan yɛ na mo nkan mo asɔre dɛm mo nyɛ baabu service wɔ hɔ ɛmsa mo nyɛ menyɛ sure because mo yɛ paa ka ma wo sɛ yesu osua no yɛde ne kɔ asɔre fie kɔhyira no onyini onya mfie duasa mo na bi mbɔyɛ ni nti wɔkɔ nsuo mu wɔn john ho asɛm a wɔnka wɔka ne sɛe ne waka ne sɛe mebɔ wɔ so kɔ adwensa kyerɛ mu anaasɛ na mebɔ wɔ so kɔ tene ni mu nti wankasa ɔwɔ yesu din ɛna ɔse adeɛ no wɔyɛ no ɛyɛ fulfillment nti a ɔbɔ kwan na ato nti wɔsɛ saa bere deɛ ɔma kwan na wɔyɛ bi ɔno akoto de ne ho wura mu na ɔsa apagya ne ho wɔtwa kwan ato sɛ yɛn nyinaa yɛmɛyɛ saa bi ɛbɛduru wo so a deɛ nipa asesɛ na wodi so mema mo history baako I know history about John Wesley okay mongo check John Wesley history Roma de yɛni deɛ ɔte yɛ aye yɛni obi a ɔte Roma yes but Methodist yɛni deɛ ɔte yɛ Pentecost yɛni deɛ ɔte yɛ Pentecost Makion time a Awurade bɛfɛ no wɔ 19 years ɔfɔ ne ne yiri nyinaa bɔ nkɔm sɛ ɛban ɛwɔ wɔn asɔ UK sɛ Awurade asoma no wɔ Africa ɛna ne yere ɛso yɛ bɔɔl bi sɛ fɛ no Sofia the whole world Makion kan sɛ wɔn nhyia ɔba ɔpɔ mpaeɛ te sɛ ne yere Sofia da yɛ bɔ wɔn nyinaa su the same day ɛna wɔn nkonkron sɛ abɔ wɔn asu ɛna wɔn ba Africa ɛbɛsa te nyɛ ntoma yɛ bɔ wɔn asu wɔ nsuom John Wesley the same thing ɔno koraa deɛ ɔsakyera yɛ akyi no yɛsɛ pirikyi yaama wɔsa afɔ Awurade foforɔ yɛbɔ n'akyi wɔ nsuom yes ɔno na onye abɛɛ sɛ 40 years or 50 years na ɔda sɔre 430 ɔso ayɛ akwadworɔ ɔpirikyi yaa pirikyi baabi ani kwasi pirikyi nyina kogyina nsamampom na ɔpirikyi n'ano na John Wesley was a revivalist na ɔyɛ indoor pastor na ɔyɛ outreach pastor wɔn ne tena ɛka sɛ Awurade ma ne nipa 100 pa the Lord should give me 100 people who fear nothing but only sin and they desire nothing but they desire only God and we were able to shake the gate of hell and try to be a burning fire so people will come and see your burning and you are telling me so John Wesley is sprinkling na mkura mu di na chikwa mu nim Makion eti ase a won ba su wo swimming pool mu da ada Yesu sɛ bawo ɔba ne nkɔmhyɛ ne nyinaa bɔm tɔse na adi akyerɛ no hyɛ mu wɔ mmeranteɛ ne babaawa sɛ time wɔ adurum no ɛnyɛ mpanimfoɔ adwuma bie mu wɔbɛpeke nketenkete nkora nketenkete wogyina no ɔkasa a wobɛkasa nyɛ ɔno ɔde bɔ dawuro kɛkɛ no ho apɔfirim na trumpet na sound tisa no korafoɔ no mabra montena sɛ ɛnante yɛba nsuo no montimi nkɔgyina mu atena sɛ sɛfo wobɛgyina bɔ mpa ama catechists kora catechists kɔbɔ wo ma su ɔmu kɔ ɔkɔgyina mu wobɛgyina abɔ wo ma su ɛna asubɔ no so wontie yɛma su agya ɔba wɔn kronkron agya ɛnyɛ di dabi meekɔ na wafrɛ no agya wogye kakraka sɛ ɔdan n'ani ɔka sɛ adɛn na ɔde mɔtɔ mɛka sɛ ɛnyɛ wa meboa agya yɛ baakofoɔ din agya yɛ din ba meekɔ agya yɛ mɔ so wogye kakraka ɛne mɛtumi akɔnso direct ɛbi sɛ wɔyɛ dɛ wɔbɔ me din powerful eti agya ɛnyɛ din fada mo a mo ha nyinaa mɛma mo ha nyinaa mo yɛ fathers wo a ma wo yɛ nyɛso nyinaa yɛ sons tumi ho akwasi pɔn Sons and Company Limited akwasi ne deɛ ɔpɔn ne yɛ din sons na yɛ din sons bɛn ne ba bɛn
Waka home, waka the home bay. You are home who can, it will be booty or home for the booty and talk Yama. Or was heading. A pepper, Or putting. Yanta, Was a Tano. What is your black as a man home? A cool, the home, home, home by enemy could enter a tap, yes, Opa, home, but some months we said by years to kill the powerful. And Tano society, see a boss, say, Jack, Opa, and no conclude one, and no said the scholar. yes. I've been so saying about waiting. The waiting now. Oma Tiagusu ya kasan ya korasi nsini na Yes. Because e ya ben ye bo de hu ne ye bo ye twam ye boko bibi na eba ntia ti na sa da ugbo we ba bibi besi 2000 year 2000 ka say bo bi firi mu ba ubeduru ba bi ne pagina mi enum Yes. e bo se so no bi akudna radio ho ye tie amofi de e say aduru ha atikwa ha Tiaba, Ayaba Africa, Namco Be a bomb pie. I didn't see a movie I could tell you whatever you want to do. I feel be a done again. Ubia, I let you be a job on a Satan. Metroma Konya, and Lemina Bonnie, Yes, I was used to do. Coco, 1 minute through, Mrs. Anonia, oh, sweet, you're right. It's a minimum banging by Yaba. Oh, a boy, Tiaba. A poor Betiaba, Sada Ubon, Adiachi and Ubi Kuti, Baby Edru, Afedia, Atiako him. Salia wanted first night, I saw it there for my papa. One record there from 2000 Eban, 31st and Nipan Cock, to say 2000 years. Yes. Nipa Quas, ha, one of my Monte Babia and 1 year Aquas on it. Yes, Rubo. Satan no me committed. Yes. Na yegusua ya na yasofo no de oda ho yo ba. Ano o fa dan ho boko no ko dum light. Neighbor. Neighbor. Ayi sam na ni pa ko, ni pa. Ayi sam na ye kwa. Na ni pa ki kam. No jina ho no asa afre no so he. Enyama. Obia kwa so le started first night. Ente ye de wu ne yobo bra. Ye bode wu na akire wo. Ente wase mo kwa so le ma eyen kire kire. Ye tu tena se. Munsia de anopa no. Na bread anopa wo duru ho na praise and worship ne tuatua so. Satan ma fe na me kwa so le ye be teachings no wu ya wie praise and worship. Ese ni pa na ta so de ma na ho pre no. Biri. E bot yo ba na ho ase de wiase nyina soa no. Ogro ho be pia kwa ja. Every time I chase And so me kwenya me passport rate me ko duru ho. Anopa there's a 6 na enipa eku ho. Yes obi be da ho ma de eche. Obi da ho ma de eche. Oh, passport awo ko pe. Na obeyi mo anu sa wo radio ni. Timi sraw. Se waji Yesu adi ya ma yemu osu Yesu Kristo di. yes. So petiti ntina bra ya de bema Ah. ya masu prove the fine prove ben ya masu eja oba ena wo kunkuru di mu. Yes. 2 ya masu swimming pool mu. Dabi. 3 ya masu awa asore dem. Tomo mu nipa de nipa se no mu di so. Yes. Ejawade se oba e bom paya on kata ni tiri so. Yes. On kata ni tiri so. Bema so enipa so kata ni tiri so. Bo won hu no mu ye. O na se che. O ma se che ti asore dem. E no mama mu so ma pie mu tiri so. Pentecost for the revival access in Ghana. Australia, and in Kenya, Shobo, Hong Kong, Tonso, prophets about Ghana, and Pentecost. One question history, Pentecost.
esase oh se no mo kwa so no mo nkato mo tiri so akɔhebra wo ya no bɛka kyerɛ mo ma me so fire mo ye prayerful fa ne sa broni ba wo bompa 6-6 na nkom se ɔno ani kunu make odi no wadan se o nhyɛ ɔba we bi da yes me ma me no kɔ Pentecost ɛma no kɔ kokɔ asempaibo kronom efiada ɛma nko abɛma nka ho kono go bompa na se konkono manifestia wo be dwane asama kasi omu bompa me jafri suru sei ebe si wo ma so de dem wo fesaka ni ni podi mi ka ko ho sei da ma to e ho so enso na nya eja konkonkro until now ejo de ade ni si juada until now do na bi ha na so ye mbai bo why na ka to so be kwa so de on kata ni tiri so why na kai why na ka tira o so ba ti ni to so kwa so de enso na hwe wo kwa yi ase a no oboduku yes enti maame empire no wo be ba bisa ro ne say wo bo empire na yo ba kata tiri so yes ana tiri so da on ti ba no beti ana won tie ana o bishop so asete bishop ni ba bu kan nim yes very reverend left and right blue enim edi wo ya 5 pe osofo tira for teacher evangelist apostle prophet and at the end and was smart for asa air yes now mo feel yes o ba ta te na yes fine felix tira for ise wo de we san yes o bu yes so yes ba bi wo du wo se che e ti asole dem e na so le man na yes wo musu nka to bi wo mu tiri so ẹ̀dá Yesu bẹ̀bà no ní obi ní tó ní mu ọ̀hún bẹ́ẹ̀ ebe yẹ hu papa ebe yẹ hu papa ebe yẹ hu na sẹ mo ní ma de kura ẹ̀yẹ nkọ́nsẹ̀ Yesu ṣàtò hɔ asafo ahodoɔ nson ẹ̀jẹ̀ sase rẹ̀ asafo ahodoɔ nson ọ̀sẹ̀ ebe ní kọ́ ẹ̀mí yá sẹ́díẹ̀ wọ́n bẹ ká ebe di wọ́n atam sẹ́ enipa ahyehyɛ di na wɔn di so bọ̀ ɔno ne di na wɔn nyi so ọ̀sẹ̀ bẹ ká sẹ́ ebile bi ba wɔn bẹ ma. Revelation chapter 2 verse 18. Revelation 2:18. Na tete asafungo for chapter. Na tete asafungo for no. So come on say. So come on say. Na ko papa na niti so da from. Say no na ko papa na niti so da from. Na ti say ya wo fe fe ni se. Na ti say ya wo fe fe ni se. Ni mo nyuma na wodo. Amantum mini muyuma. Ene wodo. Ene wodo. Odi ewura. Yes. Mo ti Yesu di. Yeah. Mo odo etoda mo ko odo adidi mo ko adeche. Eno so kra mo kwa esa is against the law. Yes. Adeche na mo ko chel erade ni mo ya bone. Wa say so bonkum ya ade ya ma ni fa ne dai. Ade na mo ko yi obi aye ni pa na wo. Krom ha esumutiri so ena enum di akire. Ena obi a mo say mo di ayi bode e ba fia. Mo de ayi kinso. Mo de pampas e ba fia abeche. Mo nton so. Mo mo ni tos na enum di akire. Wase me semo sa mwanya makete lada eno kwa ya bone na kwa bia kan na asomo na duku fita jidifo osono na kloma fo nyina hu se ne ya be ma mi we yaye asolo edo mo ya di wo ma to tata ses kan wase mo tene mwanya mo chini ni pani so be hu mo anya sa munya kekya moja wo so nani na de wo ya do ya sawpiem e ma obonkum ehu de oni feye na woja oni kokom de tia wo ka tina sofu bia akɔtɔ bi so ma no wa twa ba TV so hwehwani mu omu kwadi to omu sika duro na bo omu so a na omu di bika akɔtɔ bi so omu nsa na baji omu nkwa wanya ho obaje di anu ahye to asimi ni munyuma ene wodo ene munyuma e bia chese Canadian ene munyuma e bia chese Canadian no naso wo wasem me wo wasem na mbaka cha ene sa o ma oba yi sa ba friend so di fo no kwa so church no na da me nko no boy mai mate so obi ato bedi Jezebel da bi mate bi da bi it say Jezebel spirit e ye aduma ha TV so nsoli umusofo na opiti kama we are very cool
opiti kama enso he kama ne betom na ne nso ma ne beba no de wato na no obia moduku de wato ti na ni echi he sa yo ba ofa blade ti woni ti say onya rawade dia if you say who did you rawade atem no pasem who did you rawade atem say hwan ne hu yes hwan ne hu au ti rawade no asama no yes dabana kukuyomfo aka tell bofo say wa anya mi yeda so what we ukoto toy ebe to dem na de echi wo ba e toy na so le wo hwe na ogina hwem a toy ni wele na ni echi nyina egu ka wunya ne obetwane ka wunya ne obetwane enti wo na urade wo twane ja wo na to na ani bawo wani echi nyina woni ma yesa ayi tete won to ma ayi ebuchi ama yes ya kwara no pa na ye shren ene de se mu nyina ma jeja buchi isu se mo pe gaza fe na hye ma mu se dwan anka so da no pa prefie no wakwa ne buchi nyina fe no wakwa eja ne ho nyina udu wa e ho nyunu ene mo ni echi na mo kwa ene ma fono sa pon so ne de kwa buchi ama no mo de kwa ma fono yes eno a mo de kwa ma fono kwa na yese funu wase me wan fe so mo mko buchi abie mo ko mo afono ahaya de ni o mani echi yes ya ma bie ya ba no ya ba pra mama yesu ba enti wase ene church na aba no ya ma kwan ama sa wo ba na be wuram yes na sa wo ba no ni be do free maame ye do mo erinyankopo mo bro hu pa mo chew nyema ekoso wo wiase nyina ade bia ni ho a ewo wiase a eye papa wo ade bia ni ha bi busa papa bi ye fe no osofo ayes moro ono anyamia minim wonye sika mo no etro to private jet elupre en private car elupre o ofa na yere ne ma ne na aso ne mpanimfo ko program omo be lande no na elupre na no sei ekobo ade mu sei no na ja tom one ne ma ne yere ne nyina at the spot ti asawri yo at the spot enti ya nyani flu clearance no omo sei one ne yere ne ba enyira one day last 2 years one full kutawi ebetimi akum yes full one full le kuta no to na bo ebetimi akum yes broni bi koto bulldog obetimi to be 100 million 50 million bulldog na na bia ne wodi ne bosome oguro ho a ono a ya bibre da ofie ana ya ba ne se o local ones we too krama ne kwasa se mo be ye no ofie on sa ade esa na ye ne to garage ne akoda no osu ukoyi ne ba ho anu omia na so what jimi ha obesu te say de wo ka no ye bie ni koyi na no ho mete se ni ba no le na beto ho bi wa se mo no wakoda akonya no wada ha wo je ya na to the former wo ni da na wa ya die bi ensuo to na ye sa na wo si ensuo ndi da na ko to ho no me je awo ene wo be di wo ensuo ni na esemi ama mi duro na mi kanti asia mimi ni papra me si so mu ujina so ya so so tira mi se nti ensuo to no hu na de na ko ku so nse ni be di wanga wa ya ni on ba fa na ko ya ye ko ensuo ni nyanza o mse local adoption de ya ayem tuo broni bi ko tobi ono emo anu so onim obibi ni black man ko tobi na ono na serve wo tam so ko mu madua na ba ko gina wa tene wo abedibi nti wa ama no say na agwa ne percent ko ne dia play separate okọ no wo hwe no oba no wo hwe no okọ no wo hwe no hunya na se wa so ne jeans ma kana to form nyame ko an ko mu ko no ana wo to form so boy afunu ma no anu tibroni ni ye bi no na ne manke to anu wa abrocha afi no mu be di holidays wa papa ni wura abem opie ba ye say ne ba na fa no asi aponten obi krama no onte okọ no wa to se ba so hwe ne ku
ɔfa to se no de bɔɔl tɛyi ɔfin so sɔbɔ lɛsin maame baako no ani yɛ mba bɛɛma ɔmo sɔre dabi ɛyi sanni sanni bɔna baako fira mo kyerɛ aba wafa ne yere ne ne mba ɔmo si fi ɔmo kɔnspɛsin me kwesa dɛ ne mo ma kɔ asɔre aba ɔmo wura abrosan na se ya no ani sɛmi ɔne ne yere ne ma ne nyina off deɛ ɔwɔ bia wɔ asase wei so koraa de betumi ekum nesi ɔmo hyehyɛ yi young girl bi sɛ bi kɔ ayie na ɔkɔ pɛm yɛ ohun ti sɛ hom na ne wɔ ne mɛm ne mo gyina tu no mo gyina fa ne nan ni si wɔ bra mi ebusa wi na wɔn nom ɛno a etimi bɔ wo dam anaasɛ etimi bɔ wo dam etimi bɔ wo dam etimi sɛ ade bi atwa ɛho ahyia bi a tanga ka ahwe ase last week yɛsi ni pɛ akɔsɛ sapaturo no ɛgya tɔmɔ mu nyinaa hyɛ te sɛ nson ɛnti wɔatake ɛdeɛ na atwa ɛho ahyia ɛntimi nkum yɛ deɛ yɛne yɛ atwa ɛho ɛnɛ gas yɛ abɛ wokoro ho ɛnti wɔawodan no adam no ɛbɛtumi abu oku ofon na wɔkyagye no ɛbɛtumi abrase aku wɔawoyɛ mba na wɔwo no ɛbɛtumi akum nsuo a wɔwo no ɛbɛtumi akyerɛ mo akum deɛ na wopɛ yes apart from Jesus all power from Jesus Christ powerful name apart from Jesus ɛdeɛ biom yɛnkɔ asɔre because of yadeɛ yɛnkɔ asɔre because of ohia yɛnkɔ asɔre because of awadeɛ hɔn na ka kyerɛ ɛwɔ baabu mu hin yɛkɔ asɔre sɛ nkwagye nti kwagye nti ne yɛkɔ asɔre I'm telling you sɛ yɛ nkwa ka yɛ nkɔ asɔre ka yɛ didi nyɛ nom yɛ na bisɛ nipa wubu a no ohu scientist baako a na ɛno nka meka no ho asɛm wɔtena ase kyerɛ nkwasasɛm a sɛ bonsam gyem biara no wɔbɛwu na awurade bie n'ani wɔhu the angel of light and the angel of darkness afedeɛ ɔmo so ɔda no wɔkeka mu yay I am abandoned by God and man yay they are coming to take my soul no ma se nyame ni wɔn jona se asama do biara ni wɔn afedeɛ wɔn mo na bɛfa wo kra a wɔkeka mu churches na ba no wɔse yɛ wɔ dɔ ɛne gyidie obi agye yesu bi nanso yɛma kwan ama wɔ participate kwan sɛ wɔn kyerɛkyerɛ ɛwɔ asɔre mu yes wɔn kyerɛkyerɛ in the church hwɛ sɔfo young girl ama ne bɛgyina hɔ sɛ wɔmɛto ne hwɛ owie na mmarima wɔ hɔ nyinaa fɔ yes mo Ghana mu yɛ kwan nyɛ oduru asɔdan ne kwan no a wɔasase na wɔasate yɛ sɛ ba oyɛ sɛ ba wɔntimi ntuburoni so ahe mu a wɔbɛkɔ sɛ yaa ɛde dum ka abɔbɔ nyina so wo so ma disa bi akoto kakra woyɛ sɛ wɔn bibini bɛ na so ɔhyɛ ha timi tini nim dabi ɔkɔ no wɔhwɛ fam asafe na wosua nante hwɛ owie yɛ hwɛ atade a gɛn de bɛgyina hɔ a wɔledi ayi koros anopa kwesɛra anopa bisa hayford ɛnora ayi last week yɛ ba asɔre we do president for asɔre dan na yɛ president for asɔre dan na ayi ɛmaaya bɛɛ sɛ 5 ɔmo wura nam sɛ ha mo fa asɔre atade yɛ nkɔ asɔre bi mo atɔm si yoo black ate mo mo yɛ yɛsɛ taade na ɔmo de kɔ asɔre ti do ho ha black and white ti sɛ ɔdo ɔba kɔ school na sɛ wo 1 year 2 years 3 years ɔdo class 6 o can go onima de kura camp onima de kura sit onima de kura ɛyɛ na abɛyɛ eyi de fi sumo didi enti na wunim awurade ho hwee wunim kura sɛ obi yɛ bɔne yɛ de kyɛ no wunim ade kura fɛ ɛfɛ ne ho nkonkron mpo onim na so kɔkora yɛ mɔɔ no wɔayɛ dɛ ho nkonkron onim ayi esirem roma asɔre bi ɛwɔ me baba akɔsi yɛ transfer no kɔ caskis na ɔhwɛ asɔre na yɛrɛ yɛ tu wabi abɛtɛsɛ ba
o de kan ta bita ko to wi ẹni ọ̀nà ọ̀hún ẹ̀dá onímọ̀ de pro yẹn nkyẹn ọ̀nà ọ̀hún sẹ́ asọ́lẹ̀ nù ọ̀hún sọ mu kọ baabi baako sọ mu bẹ sọ mu ti asọ́lẹ̀ ọ̀hún sẹ́ máa mi tu abúlé ama yà yẹn ntie ọ̀hún ni nsẹ́ politics nti asọ́lẹ̀ yẹn kasa ní nípa níma de kuro nti a yẹ bá asọ́lẹ̀ o yẹn níma de pro wọ́n sẹ́ yà má pàì sẹ́ wọ́n participant ẹ̀ ń kyerẹ́kyerẹ́ ẹ̀ wọ́n asàfin mu ọ̀nà dẹ̀ ọ̀nà dà mí nkó a na ọ̀nà dà mí nkó a ẹ̀nà dà ọ̀nà dà mí nkó a ẹ̀nà mí nfura ẹ̀ ma wọ́n bú ìtàmá in the church na oní nàmà ọkùnrin ọmọ abọ́sùn na wọ́n ní nàmà wọ́n kú ọmọ abọ́sùn báwo sì kẹ́kẹ́ bẹ́yì ẹni sùn ẹni hàn yín wò ẹ̀nẹ́ sèwìàsèfọ́ ẹ̀ yá adìyà yẹn ní ẹ̀kírísọ̀fọ́ ẹ̀tù afra yẹ kọ̀bọ̀bọ̀ wọ stadium asọ́fọ̀ kọ̀bọ̀ mpáyà bíyà nù ẹ̀dá kama ni kẹ́kẹ́ bẹ́yì fada na ẹ̀kọ́ gyina ọbọ̀ mpáyà bíyà bọ́ọ̀ nánú mu jẹ́ asẹ́mu ni o òkò bíyà bọ́ọ̀ nánú football ẹni nyàmé wò bíbí yẹ. 2 Corinthians 6:14 ọsẹ ọbẹrẹ wọn ni abosonsomfo ntẹm ayọ nkọfa. sani aboson ha masa wo ti ha masa wo bosomfie omukum nama ẹni bi. ẹni bi ta ha mi ka asẹm atẹmu kramofo kramoni sáwọn bẹ kum ọtan ama kramoni a ọbẹrẹ ọbuwa ẹni náà ọnyẹ kramo papa. sani wọn mu wa na bẹ kẹ́ ni ti a wọn ni ta. ẹsẹ mo hẹ kristofo. wọ́n tẹ ọmọ di sala ẹ̀ṣẹ́ ẹni ẹ̀dùnàní díẹ̀ntì ẹ̀ṣẹ́ pẹ̀lú ọ̀yẹ́ ẹ̀ka wọ́n sẹ̀ ká wọ́n báyìí wọ́n sẹ̀ ká wọ́n báyìí Luke chapter 16 verse number 2 or 1 ẹ̀hẹ́ wọ́n báyìí sọ wọ́n yẹ ẹ̀hẹ́ ọ̀hún ẹ̀niwu ẹ̀nu tí na Matthew chapter 25 nkọ̀fọ́ nkwasiafo nù nà ọmọ wọn sáà yẹn báyìí wọ́n sẹ́ ọmọ sílẹ̀ ọmọ kàásà ẹ̀ ń sùn yẹn ní wọ́ nkọ́ ọmọ tọ̀ họ yàmà mọ́ wọ́n sọ kàásà ẹ̀ṣẹ́ sọ ẹ̀ ní wù kàn. Matthew chapter 16 verse 3. Dèbí bẹ́ẹ̀ ní kàní tí mo sẹ́. Ṣé bẹ́ẹ̀ ní kàní tí mo sẹ́? Mi nyà dẹ́ yìí. Mi nyà dẹ́ yìí. Èsè mi rẹ̀ bẹ̀ tí mi pẹ́. Èsè mi rẹ̀ bẹ̀ tí mi pẹ́ ní ẹ̀fọ́ mi sẹ́. Mi ní àwọn ọ̀dẹ́ mi ní bẹ́ tutù. Ẹ̀hẹ́ nso yẹ mẹ̀ ní. Ẹ̀hẹ́ nso. Ẹ̀yẹ mẹ̀ ní wo. Ẹ̀ṣẹ́ màmá. Ẹ̀yìnwó ẹ̀hẹ́. Akọ́bà kọ́ ní ní bọ́sì yẹ. Mo nù ẹ̀dìyàn yẹ bọ̀ wọn ní òpì ọ̀. Kásẹ̀ tí a sáré ọ̀sẹ̀ mi ti pupu na mbà yẹ. Ṣìyàwó ti pupu àná ọba. Obìnrin. Òhun ewì àwọn sọ náà nàntì yẹ. Àyẹ̀wò kasa tẹ̀ntẹ̀ òhun sáyẹ̀ ọ̀nfà mbìyẹ. Tìsà ọba kasa sáá òhun sáyẹ̀ ntì òbí bẹ bá náà sọ òpìyẹ bẹ́ẹ̀ àná ọ̀dí nà ẹ̀kyẹ́ afẹ́mu kọ́. Ọkọ. Ànẹ́sà àwọn sọ ní street àwọn sọ wọ́n di kọ́ ayé dúdúdú. Mi nana baako yẹ kọ́ fom na yẹde gẹlẹ́ ní ebi akọ wọ́n jí ibi di yẹ sẹ́ yẹ kọ́ tẹ̀nà amango so no abẹ́tẹ̀nà ase yẹ ehu ɛna yɛn di na tɛm na so so nkura ɛyɛ didi wɔn sɛ yɛn nsa aka na wa bɛ di apa ɔsɛ o ɛmɔ so sɛ ne deɛ bɛ se fi dua no so deɛ ɛne nɛ na me bra panyin so ɔfɛre adeɛ eti wɔkɔ amangona no si yɛ ano ato ne ho no gu wura ni tikya wɔ no afɛ wura ni nkɔ ɛhyɛ eti kramoni nye wɔn nam da nso wɔwe wɔwe ẹni tí wọn mú náà lọ́nyà náà wọ́n ti mọ́ ọ́nù ẹ̀jẹ̀ wọ́n ní ta ọ̀ṣọ́ òhun fi ó yẹ haram títí sẹ kẹmọ ní ọ̀nyà papa ọ̀nyà asọ̀lẹ̀ yẹ ẹ̀nà wọ́n kún nàmá wọ̀ bẹ̀rẹ̀ ẹ̀nyẹ sá ọ̀bùà wọ́n ní ta ètò sí jákàbá yìí ẹ̀nà àbọ̀sùn fìyẹ ní ẹ̀rọ̀dẹ̀ fìyẹ wọ̀ jákàbá yìí ẹ̀sùn nẹ yàtìrẹ́ yà mìíràn sẹ́ bìbí ayẹ wàn ní tu fura àyẹ̀fọ̀ sẹ́fà yẹ fura. Football kwa ye fra, politics kwa ye fra. Asofo bebre kwa ye politics. Kive tabiri kwa siada. Last year ayi ano aso le baba ko. Me na mu a me ba won de kuta fra. E no de ye. Eto wo ya no wo bi me kwa wo behwe me me. Pasawura. Eto si taka bai. Ana tene ne mu yawo. Ana sɛ yɔnkofa bɛn na han. Ayɔnkofa bɛn na han ni sum wɔ. Kóyà bɛn na ɛwɔ kristo ne bɛlɛ. Kóyà bɛn na ɛwɔ kristo ne bɛlɛ àwọn ntam. Anasɛ sɛfɔ bɛn na òtítì ni òyìn ni wɔ. Anasɛ sɛfɔ bɛn na òtítì ni òyìn ni mu wɔ. Abaakoyà bɛn na yakobɔ asɔre fi ni abosom wɔ. Baakoyà bɛn na yakobɔ fi ni abosom wɔ. Mo ni ma dɔn.
and it is a platform. Music, a piece of battle, maybe as a father, a piece of battle, maybe as a father. Oh, and it's a deeper life for back from almost deep life in Christ. TV crown more. TV crown, not the performance. If you say, I was a four, as some of you can, and you will be a lord out. May 2 hours for Cromwell. Who goes at Obia packing a car. Obia, a Janaka or Koda, a dime yes, yes. A William Manson and Mocho, a seer singer, say, as I said, a botu, baby, a baby, no custom, they are pretty winning now. Overcoat, Paplanina, no dinner. Now, on what dance I know, oh, yes, Uncle Wadana, no palm, and mine, no custom. And then come will be a woman. No woman from my desk, like I tell her, was meh. I have recorded that we are recording him. Oh, we don't say you pay nothing. Yes, you pay nothing. And then not of all, let's come up with your symptom. That's why your doctor. One walk a second from Buchile Abba. Omon was a card, Ubi in Injima, Nidina Bo, Ubi in a draw. Now, in the mind book once in a calm, or Tenam say, Saturday readiness, and I'm not the kind of moon I have read. Or Shambura, or Tenamani moon I have. Your final sense, Samantha says to estate as a estate, Saman, Kana who walk, a quana you, once a chameleon, or quana red, or quana green, or quana yellow. At a door better than a kind of moon, a changes a calam. Was said that was say, was what we do Ghana owing for 2 billion. And so I come fearful in now, no, in our bank accounts now, boom, in the room. And so I some which I can so cook myself a car who was it. What be you forced to live? What about Tosso now they go street to best street? Let the drink of furniture. Last minute I beat him come or through people. Hey, one for me tell you I'm not damaged by you. And so I saw a question about keep and you are a man Timo here, you can imagine. Obidia. You have a quack of that. Was a man out of second from Buchile, Dr. Moore, and our friend. Madame was say, hey, tell it, my lantic out through, Rabbe. Was who are not my uncle, the following Sunday or from a palace of Papa. Can't wear two. Oh, one tenum. Aliu Mahama, Vice President, former Vice President, or Cossa Banks from India's American Bank. Only be true, young, almost be true, a silent garage and no, so as a freaking. Oh, it's never been so for Papa. Omuko na yi aseno de no odi ni wadan se wo fon so ya hwebe wase no mu hwase ke bia obi atoka am na wan na mu dade enke ni funu ne be hedai to kani masa yes ne ma ni funu ya fla ne ma so me hom so oh it's okay mun ko sie ne ntam ni nya ka ni nkoki yes jamfana to ka ni jamfana to obushafo when you are watching a hole, you are put the wool. I some come free a tileba. I said, me, but years of my preaching, you know, preach ya. I say, hey, about Fenyan Sodomo, about Sinigomoria, about Sodomo, about Sinigomoria. I rather man so a tattoo sin so. If a good new platform, it's out. I thought sin so kitty. If a good new platform. Ama nipa ne mwa sata ma pem fo ho na me wa fo ho na kokra fo ho na nkra wo ho na mpani fo ho osimo mu nyina ne asase fry e di besi na so no Gomora emfu wura biem ati now so no mfu wura biem ti say you say de ya kana ya gro dia bibi na kwan so ba na ehu ankasa Samisha Yesu atemu abawi asia adofunu na sameka kaya na miyam siseme mafina ya siseme ho ko
Obefa Nima Nipa Bayamobo Masha Na Manfo Yasi Alfa Momebo Yasuribo Mwafo Yesu Kristo Obefa Nima Sabisha Yesu atemu abawi asimwa adofo na same kakaya na me yam sese me yam tusemio mafina ya sese me ko sha Yesu obefa nema wa bura watu betimi akum Yes. ubetimi atomo o pascal na wakotoni betimi akum eno wa betimi apu afasoku Jesus. Wow, see me put it in your coon. What's up on the bit in your coon? Wow, what has so bit in your pass on my job? Awesome. Oh. That's why I'm not talking. Wow, come on, bit in our shoe coon. Wow, gas in the whole fuel, bit in our brass yoking. I ain't oh. Na mi ni jabia sameda so temi sanu mi mu na mi ni jabia wonani na sami tani to e botaya anu na ya poto na mami ka do fo anu ti na ya bo sauma o ya bonia na ya nya hallelujah Yesu mota Ezekiel 33 verse 1. What's in the baby was or for years so we knew my son. Now one month formation said Biba. It's a command to move through her. I was in the Papa Tenaso. No table ponso, no crack trumpets. For trumpet in the brain. Sapa in the Kutana, Cromwellina. Was Shakoma who said, I can't be as if it was a bar. Or my trumpet in the soup. No bomb papa na me mo ho odi okuma nyina agi twi na mo ko gate na no wa bomb nka ye se bibi ye dai bibi ba ntimo na mo so bibi ba ntimo na mo so entem na se de mo yi na si ho se onu nko bom patron betene bre mi wo botron betene ba ko mi anu mi ansa no bi ankwa mpofrem sana Awurade asem tie Awurade asem ya mfia hu tutu obi enka ntra wo sa wo maame na wo ntu maame bewu agyawo ye obi wo ha ne manyi na ewu maame ne da so tie ase enka se bewu no mpanimfuo mu de odi kan na bekọ na de so so ntimi de meche bodam ne bi ko kaje tia wo hwe nipa ne gu wo aso kan se Awurade na be ne nipa we nyina bewu mako beduru me so say wa dwene say ufie fo mpanifo bewu ansa na aduru so a is a lie tidabi baba nkofrem ya kan bi nchem sawo tell you do what dance here Ezekiel 33 da kai mami na me fo ma no nsi Ezekiel 33 o say na Awurade asem ba me nchen na Awurade asem ba man nchen fo nchen say oni papa kasa tire wo man ma no say na ka che won say me kasa tire mu nyina say there is a hell. Yes, hell is real. Tiaba 3 days ni unim san kwasi asem na yedi yeni adwuma bi aye eni abetara ento sai concert party for na ba ya kamrofo nyina ba begu ha Sakalawi na ba ya kamu nyina mu beba akufo na ba ya kamu nyina mu beba mama na ba ya kamu nyina mu beba paya radia samne dia ye ope na ba ya wie wasi ya mo da wo chirawo
sabu nsam tem wo ho Yes. sa father nkan kyerɛ wo sa bishop nkan kyerɛ wo so di fo nkan kyerɛ wo na di fo no de omo yɛn ha omo office omo ya mo seat ɛwɔ gyanim yɛn bɛkan kan bra Ɔsɛ sɛ mede nkanta ba asase bi so. samede nkanta ba asase bi so Na asase no ma yi wɔ mu barima bi. na asase ne mu ɔman no eyi wo mu barima Na ɔde ne si wɔn mfɔfa. na so de wo ɔde ne si wɔnfo fa Na ɔno nkanta sɛ ɛba asase no na so. so wo sɛ nkanta ba asase ne so a Na ɔsɛn totobɛnto de bɔ ɔma no kɔkɔ. bɔma me ai adani bɛyɛ kye adani bɛyɛ kye adana papa ne bɛsa na yi mɔburo ɔda no ɛbɛyɛ kye adani bɛyɛ kye paa adani bɛyɛ paa adana papa ne bɛsa na yi mɔburo ɔda no ɛbɛyɛ kye paa ɛnɛ yabɔ ma kyerɛ wo wobɛkɔ kɔ hu ɔda yɛ so mu deɛ nam kɔɔ mu ba no deɛ nam kɔɔ mu ba abɔɔhyenfoɔ bɛyɛ tɛi awudifoɔ bɛyɛ tɛi amorɔbɛse bɛyɛ tɛi akɔmfoɔ ne abosomfoɔ bɛyɛ tɛi malamfoɔ bɛyɛ tɛi wɔne wɔsopɛ kristo bɛyɛ tɛi ɛma na mebɛyi ka asɛm bi bra ayi angel bra ɔkɔ kuwait asɛ saudi ɔse wɔne nkramofoɔ no te kaa mu ɛnam desert ne so ɛɛba ɛna ɔmo didi yesu atam wɔso wɔn ho yɛ ano sɛ biribi abɔ ne bo te sɛ deɛ asa adeɛ bi ewura no na ne boof ohun yɛ ano sɛ ɛnɛteɛ no ɛnɛteɛ gu fam ɛbobɔ kɔ soro sɛ ne ɛba ɛbobɔ ɛkɔ so te sɛ deɛ ɛpo ɛbobɔ asɔten no kebi twɛfoɔ so na wɔso wɔteɛm sɛ Lord forgive them. Yes. Otu odi Yesu atem. Omu blackmail Yesu di n'atem. Ɛno na mama mi sa asɛn wayɛ bi. Papa ni wu tantantan. Yes. Never blaspheme the Holy Spirit. Yes. Never speak against the name Jesus. Hey. Because there is no other name. Yes. I will bow body to me on this earth. Tiba ko pɛ. Wamos. Ti asɛm bi yɛ nam kɔn mu ba. Saa trumpet wee boom yie. Na de wɔn ti yɛ ni yɛ n'ate nkɔkɔ Yesu Kristo akyi no. Nipa bɛ bɔ nsa no. Ɛda no. Na ama ne ho brɛ na duru. Ewie brɛ na duru. Ɔbaa na ɔgye ne di na ɔdi wɔkyi no obetumi akum. Bɛrima no betumi akum atɔnso. Obi de ayɛ wura ne girlfriend ase. Ɛpɔlɔ kuku. Betumi afɔ ɔbaa ku. Betumi afa bɛrima ewu. Betumi na ɔbaa da 24 hours. Ɛbi. Betumi na bɛrima da 24 hours. Ɛbi. Deɛ na wopɛ. Kaa wɔde bɛyɛ dɛn. Betwa wakɔ. One day betwa wakɔ. Hwɛ ɔboase wɔn a wɔn bɛ fie mpanimfoɔ edi wɔn anim gyegye wɔn sika rɔfrɔf no ɛnɛ wɔn panyin baako yɛsɛ wɔn pr asɛdeɛ yi wɔgyina ayi site hɔ ɛna sɛ galamseyfoɔ sɛ wɔn yɛ obi de kaa bɔɔl no pɛm wɔn kɔ n'ɔda ne tie mu. Yes. ɛnso yɛsɛ mmaa yi sika wɔwɔ no ne yere ne ma gu aburokyire so ɔbɛ supervise adwuma no a otwa plate from landing to ɔboase street owi a n'ɔsa akɔ wɔn kɔ n'ɔda ne tie mu ɔkɔ. Yamfa bibia ntimi nsesa no sɛ woni na ba nothing. Yes. Revelation chapter 19 verse number 18. Ɛnɛ mede nkwa ɛne wɔwuo mɛsi w'anim ebia na wɔanhyia me biem ebia na meso manhu biem bɛwurade bɛkae wɔ saa da wei ebia me papa awu apirikyi nyinaa kora bia wonti bi da unhu ni da untie ni preaching da unnim me unim ni pakwa ba bia me free menta mankyem ɛdɛ na Awurade sɛ mmara me kanya me asɛm nkyerɛw ebi yɛ won ko awunti yɛ somaye untie bu nsɛm gye mu asɛm da sɛ ɛwɔ hɔ sɛ oni pawu akyi yɛ wantumi ankɔ Awurade nkyɛn ɛwɔ baabi wɔ bɛkɔ wontie da na wadwe kora ma so da na menim sɛ ɛnna obi wɔ ha wɔkɔ da Awurade bɛyi akyerɛ Revelation 19 verse number 18. Kɔ ɔsi emedi ahemfo nam ne asafo hene nam ne atumfo nam ne apɔnkɔ ne wɔn a wɔtete wɔn so nam. Kɔ
ne adesia ne nkwa ne nketewa ne akɛseɛ nyinaa nam to aso na mu aboa ne asase so ahemfo na me hu aboa no 666 the mark of the beast the 666 yes ɔno ane ɛfɛ no aboa no ɔne wɔn asase so ahemfo ɔne asase so ahemfo ne wɔn dɔm sɛ ɔbɔbɔ n'ano ɛne wɔn dɔm so ɔbɔbɔ wɔn ano na ɔne deɛ ɔte pɔnkɔ fitaa no so no ɛdɔm no bɛdi ako ɛne deɛ ɔte pɔnkɔ fitaa no so no ne dɔm no bɛdi ako awurade wɔn asɛm na wɔka no yes sɛsi a wɔn sɛ wiase wɔn a wɔn mu nsɛm gyem kɔ ɛɛgya nkɔfɔfoɔ bi mbɛbɔ mu di akyerɛw obi a ɔyɛ sɔfo panyin yes yɛtu ne fo a ɛntu okay tu obi a ɔyɛ sikani wɔn sɛ nɛɛsɛ ɔyɛ sikani wɔ busua mu a wɔn ne nyansafoɔ sɛ wɔsɔw ɔnsɔw sika no wɔ ne nti no obi nka n'asɛm ɔyɛ panyin by force sɛ wɔdimi o so onim nyansa wɔn nam sika ne nti yɛn nka n'asɛm pàtó wɔn ti na mɛka no 2 3 ahemfo ahemfo so obi yɛ ɔhene this time a yɛn tu ne fo ahene yɛ awurade na ɔyɛ ɔhene odi kan nso awurade yɛ nwu nsa da dabi david ɛnwu nsa da dabi solomon wɔ nwu nsa da dabi jeroboam nwu nsa da dabi saa nkurɔfoɔ wei yɛn tu wɔn fo wɔ wiase oh so obi yɛ sikani obi yɛ sɔfo panyini obi yɛ ɔhene yɛn tu ne fo yes ɛna diifo atorofoɔ ɔka wɔ se don't touch the anointing ah no aka ne saa I will curse you from eti wɔ obi ne ti yi ti mi nyinaa akyi eti ne maame nte ase ne papa nte ase enipa ne di n'akyi ne nyinaa nim sɛ de ɔyɛ ne nyɛ ba sɛ ɔwɔ sika nkasa yes obi ne ngu sika ɔwɔ sika na sɔfo nketa ɔsisi ɛdan mi mu ɔmo nyinaa totɔ kaa na so yesu sɛ so nipa nya wiase nyinaa ɔhwɛ ne kra ɔhwɛ ne kra ɔso bɛ obi nya oh ɛnɛ satawale mu sakyera ɛne wɔn ɔkenya ma ɔkenya mu sakyera no afei na lewe nso timi ɔno nso ha odi ka wɔwɔ ne ho wɔ stage wɔn a ohiri ama nam kura bui ɔne ɔba no ɔyiri kiri wɔn ɔbɔ ne tirim sɛ ba yes ɔkenya ɛgya nom ɛmpo yesu asɛm dawuro no afei na lewe mu so wura mu wɔte amankyɛm ha afei na so wura mu wɔte wiifoɔ ku afei na so wura wura kɔbusa na ɔkenya na wɔnka wii mu asɛm nkyerɛ wo na ɔkenya ɔno deɛ ɔno ɔyɛ dati ayi o ɔne ɔsan wɔ sika ɔkɔ countries by countries na ɔkenya ɔno wɔsɛ wɔn ne nyom na ɛba na ɔto ba na ɔrekɔde ɔte wɔn na ɛba na ɔkenya na ɛsate wɔwɔ ne ho stage ɔna de saa de ne ba yɛ ɔkyiri kɔ so ma ne nam bu pɛn hwii ne kɔkɛ nti wɔante ɛnɛ wɔn nyinaa sakyera yes ɛwuru sɛ bɛbɛ mu kɔ ne nyinaa na wɔn dwane ba no hɛ afei na wɔso dwane kɔ hɔ afei na wɔso dwane kɔ mu okura deɛ wɔnom hwii ne wɔ wura afei na wɔso dwane kɔ hwii no bɔyɛ baako okuma se dabi ohun sɛ daa ɛba asɔre a otwa no akwasi kwan mu yɛ na daa ma ne 5 series na yi kwan mu nyinaa ma nkɔ bɔyɛ ne sate wi sɔfo wafrɛ ne tu ne fo sɛ aberante gyae wɔmfi wɔn yɛ bɛbɛ bɔyɛ na bɔdam nti ohun na wɔnim ne paa yɛsɔre anɔpa ne yɛ kɔsi do ana yɛkɔ asɔre na hɔ dabi ya bɛbi ogyina twɛn yɛ ne hɔ na ogyina akwasi ka wotwam na wagye 5 series ɔno wɔn fɔsɔ mokora nso so o wei akwasi mapra kwa mu yɛ kɔ every day da ama no 5 series wabɔ dam otumi gyina faako hwɛ wɔ sei saa ɔbɛhwɛ wɔ amade akye wɛɛ ɔnka ne ho yɛkɔ akoma dan pa john kai sɛ de su bɛgu platform n'anim deɛ tramɔ ayɛ wɔ mo ebi mu kɔ secondary school bi mu kɔ university bra satan ne tiri mu ɔden papa wɔnyɛ nipa de ma nipa o ɔma nipa bi ade papa da satan ne tiri mu ɔden
HIV for war ya ko ebi so ti se moa Yes. bi so ti se moa sabo sorry obeba ayi disco obeba disco obeba disco nyame na pay alefo nyame na pay alefo wo ko ta wo ko pay alefo isa ti wo mi na fe do so beba so Aye. ti Satan ti mo dey on fa the palma Yes. ado ni mani pe bia say ade bia Satan ni ma bia say ni ba di bia Satan ni ma bia say ni ba e di say ni pan man we so yes so for need na ha pro once na nkran tufo wo ye sikani a bra wo be ja ho akọ ntitai ma yin tufo ya butere ahemfo ma yin tufo na anyo hini nche wo bia Eza to Verse 20. Ɔsɛ na wɔkyerɛ aboa ne adiyifo atorofoɔ no nso a ɔkyerɛ aboa no ɛne adiyifo atorofoɔ no a wɔyɛ n'anim nsɛnkyerɛnne dadaada wɔn a wɔgye aboa no agyinaeɛ. mote wɔso wɔyɛ wɔn anim deɛ nsɛnkyerɛnne wɔde dada enti deɛ mu wɔ mɔte tv so no nyɛ nada o ɛyɛ nada me se ɔmu baako da fam sɛsie ɔyɛ wu fi na ɔka anum nsɛm ne cars yɛatwa ne ho ahyia wɔ fie no sɛsɛ cars no nyinaa ɔteɛ mo frɛ no car no mfini no ɔteɛ mo frɛ no fie a nnipa no akɔkɔ gye ne so no nyinaa agye ɛnoma wɔ moto kɔ asɔre da no si hɔ nkonnwa no gu ɔmu nyinaa kɔ wɔn ne bɛtumi agyina awurade anim bia ni hɔ. ayɛlɛt nti wɔ sɛ wɔkye aboa no ne adifo atɔfo ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ɛde daadaa nnipa ɛnada no mu daadaa mo no ɔmo de mo kɔ nsɛm gye mu na de nti ɔmo yɛ saa ne sɛ ɛyɛ antikristo na yɛ ka wɔn asɛm sesesese no wɔn na abo ɔmo paa enti yɛsi ano obi wɔ wiase baabi a yɛn ti a wɔn yɛ adwuma nyinaa ne sɛ ɔsi ɔmo mpɛ dɔm mu no hɔ na ɔmo baa na ɔmo nyinaa bɛka ho na ɔmo ato asi nyankopɔn so ɛne nyankopɔn edi akon na ɔmo adi ne so na ɔmo abɛdi wiase so ɔmo gyi mi no no eti ne sɛ sesesese ne mpie antikristo ne mmara no na wɔyɛ nyɛ bebree wɔ Ghana wɔyɛ nyɛ bi wɔ Nigeria Togo all over the world ɔmo nyinaa bɛka bom sɛ ɔmo kɔ nyankopɔn so akoto ne so sa ɛno na yɛfa no Amagedon war ɛna ɛbɛyɛ the third world war ɛwɔ wiase ɔmo nyinaa bɛka so ɔmo kɔ nyame so akoto ne so sa Satan na di kan ɛno na Awurade bɛsɔre Yes. na no deɛ deɛ ɔbɛyɛ ni ɛda kan kɔ Ɔsɛ na sɛ ɔsɔ aboa ni mu ɔbɛni kan sɔ aboa ni mu yes. sɛ na antikristo ɔbɛsɔ ne mu sɛ Yes. na owia wayɛ dɛ kɔ Ɔsɛ ɔto wɔn baanu yɛ anim no gu egya tadeɛ a so ɔhyɛle mu no. tie o ma hyɛ papa na bufuo o ma hyɛ na bufuo ti mo hwɛ deɛ me bɛyɛ mo ma ma deɛ bi o deɛ ma me fa nsuo no ɔfa antikristo ni sɛ ya fum Ɔto no. baabi o ma ne na hɔ wɔsi baabi ɔto na akɔto no yɛfrɛ wɔn sɛ Ɔsɛ egya tadeɛ. ɔgyadeɛ yi Tadeɛ. ɔgyadeɛ yi Tadeɛ. ebi sɛ wɔn wɔgya ɛyɛ tadeɛ da Daabi. Hey. lek ɛwɔ bɔtɔntwe ba wei de wɔsi egya bi eti abɛn n'akyi paa ɛyɛ tadeɛ ɛhɔ ɛna aboa no bɛkɔ akɔtɔ wɔn wia na hɔ abiem Ɔsɛ aboa no. aboa no Yes. Ɔto wɔn baanu anim nso gu egya tadeɛ. wɔto aboa no ne adiifoɔ atorofoɔ Yes. owi yi na ɔfa adiifoɔ atorofoɔ no soso ɔno soso efum ɔso kɔto ano ansa na afei mu a na mu di odiifoɔ n'akyi nyinaa straight to the fire na ɔsɛ da no nipa bɛtwɛre wɔn nsɛ kuro n'akyi fɛn no so keka ho yɛ mpɔn. Verse 22. Verse number 15. Ɔsɛ na kuro n'akyi. Na kuro n'akyi Ɛna akraman. ɛna akraman yɛka kraman ne kraman woyɛ dwamanfo a woyɛ kraman woyɛ dwamanfo a woyɛ kraman tu wosa yɛ prɛko yɛ sɛ wodi aduane biara bi wodi aduane biara bi nti wɔ sɛ ɛberɛ a Satan ɛne adiifoɔ atɔfoɔ no di kan wɔ tani mu no hwɛ ɔmo mbɛtoa so Akraman yɛ dutufoɔ. afei obi a ɔyɛ kraman dwamanfoɔ Yes. obi ɔto obi ɔkɔbɔ som so ɔyɛ sakawa ɔyɛ skama Ne nyamamɔfoɔ. ɛne dwamanfoɔ Ne awudifoɔ. awudifoɔ mo a moyɛ abɔɔsɛn mohyɛ kɔndɔm Yes.
ne abosonso wa mutu adu na mahye hundi ra suronyame mawukra ha kromo ampanifo a yeso mudi ka ganam se ekọ abosom so ekọ jenkra esi umu wo dum e de kwa amenam omu wo ye bra omu ko mu no mu ka ne ko dabi amana no wo de ko ye dabi to se wo no wo todi bra elodi ne shire ni pawati yes hey ye nya ye bedi ene ba be eti beto asa pastor emenu mo tani mpa hode da okay di obenya no fa no a gold na rade na de se ho eye denti abrofo to gold wo de mo ja kusu emo bi na da wo nko busonso enko jinipa moja emegua mena mu da mutimi ya akwan ne nipa 5 mudi mu nia baako akọ na mena buo send live e da kotoka oh aso ne live e da kosifie asimo mo bajani mo tie wa wo yitwamanfo wo bajani udifo wa wo tuotu wo bajani abosonsonfo wa wo som bosom wo bajani mo bi ne wona opatro no de nyina and if you property so kosi form asori dem kra go ho abetwa okre etro na me police ni gina me ana me se me ni lances ana me frɛ papa yi ɛda de mu nyina mu nim na manchemfo ɛda policeman ana ɔne man ne kasai mu panyi ba ko kasai sɛ ɛda me sɔfo no ojim so ma ne nkɔma me papa no gya me wie ya ma me nkɔ no afra na sɔfo bla o ko no duru kwa mu na wo hia police fofo fra kasa wo gya lances ni ofie nso me ni lances tio sa men kan tiro mu sa ɛda me lances ofie nso me ni lances me ko tatro entinano etro afra bebia waso ya trofo abonsam tem oka ho ana hwan mo o say me yesu na maso ambofo so bedi nya ben wadanse mate yes me yesu ntimia me gina ha eye rade na ekasa onyamia se ye ni nyama ya ebe wadanse nkyerɛw one for krankom bi 21 verse 8 o say na ehufo obi odina wasaye ehu ne wona wanyi di wa wonyi yesu ndi etiwade yefo ani echiwade woni ma chiwade oba one oba ada bem one bem ada eye chiwade ye awalefo amofa mo yere mo to wati papa uyi kurase ni number 1 yes o yale o fa yere to obodam wo botam enti toilet de na wonye dai kanya kamen ni afa be ma ho ma ofirufia sameni wada o manim saa mabre wa ada na so woni dia fo onum saa fe woni di mfa ato asia yes sama didia fo manum afa de mabre enti me didia fo me moto om suso ai aya didi fa ato me didi fa moto om sama fa woni ma mabre ti me fa ato o modam abodam tuwano oye chiwade ifi ne udifo wa udieu unja udie de waka yes na udie no enye de ntrobo asefo na ye udifo dabi eye wa wo ba unti krom ha wa oni jonga ya da na makonuma duro na machie ku wo ye udifo wo ko mu chamke abofani moja e bebu selfie mo yes obanom bonsam jem ebinum moja president amampani for omu mba bi omu yesi omu de so de na bi awu asole na nsenya wonka wose amampani for de ba omu se wojani mu yesa de ade bi ti sa wo masa tiri omu kon ana yesa kifa kofo ana wona oya abo hye no so no eja na isi wo nyina ti wo se num moja ba ko ye wo ma sa utimi pa mu ka say you swear we are the boy in your
bɛgye ansa ne gya no ɛbrɛ adu yes ɛno nti ne gyina sɛ wodifoɔ ne nyamamɔfoɔ adwamamɔfoɔ ne adutufoɔ ɛne adutoɔ abosonsomfoɔ abosonsom ne atofoɔ nyinaa bɛnya wɔn ɛne atofoɔ nyinaa bɛnya wɔn kyɛfa wɔ hefa ntade a ɛgya ne sɛ ɔpɛtale mu no ɛne ɔpere no no busafoɔ afei deɛ na menka bio sɛ mereka asɔfoɔ akɛseɛ a aba apirikyi wɔ wiase kɔ radio ahodoɔ so ɛbɔ dawuro ɛho asɛm na nso nipa ɛna so mfa na meyam hyehyɛ no megyinae menyine bia nso mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade sɛ wonim sɛ mawie pɛyɛ ne menya nkwa Awurade fa no yes because deɛ mahwɛ hu ne sɛ medi na manom na makɔ ne agu ne madi foforɔ na masa akɔ ne agu ne madi foforɔ na mada na masɔre na mahoro m'anim na twitwi me sɛ na masa akɔda na masa atare foforɔ na ayɛ fi ne masi na masa ahyɛ foforɔ na masi ɛdeɛ ebiem na aka wɔ wiase kana mi pe bi na mani bɛbila mi nye bia ne noa saa de ko hu pan na saa koko tibra die biem na aka tie na aka sɛ bibi foforɔ bi aka hɛ bra so obi ka kyerɛ sɛ wo kyerɛ na bisa sɛ wo kyerɛ mo die mu gyina yi bigyinae sɛ wo so wo ho ɔfa me so me ho ɔtan me kyɛn wo sɛ wo kyɛn na wo fɛ na so wo kyɛn wo ɔtan me wa ɛnyɛ pɛ wo to so kyɛn ne me so me to so kyɛn wo sɛ wo wa kyɛn ne me so me ti akyɛn wo wo pa so yɛ tie ate sɛ sɛ wo sika kyɛn ne me so me ohie ni kyɛn wo ɛgɛ deɛ na ne kyɛn me woyɛ tuntum a meso meyɛ kɔkɔɔ kyɛn wo woyɛ tuntum kyɛn meso meyɛ kɔkɔɔ kyɛn wo ɛdeɛ biem woakɔ sukuu na ade kyɛn meso mankɔ sukuu woba so bɛyɛ illiterate enti ntena hɔ ama obi nka nkyɛw so wɔkyɛn wo woasi fie a meso so a na wokora deɛ wobrɛ ho wofa kaa mu a wonni sika nti woatɔ kaa ɛna da bia dedi akɔ no ma me deɛ me ɛna me sika me wɔ nti miyi wan si dem bitimi tata ovan no de me ko bo ase me wa powerful ka bia me pe o wiase bia ya me dia ya sa ma gina no ana obi o tiri stop bi mani gina bia o tumi yes ti me commando stop na fo me ma wan si ya won for power ada mo tumi tumi na mo bi commando o gina stop no stop ne police phone gina ka mama timi me wan si stop no gina fami ko estate asa ne ho fa cha ka sa me so ne ho atantew eye pa mo bi na da usafo hell is real heaven is real yes choose one yama baako yamu akwanya fa baako ha last year enipa pay ko wu wo Libya no chase ni pay ko wu wo Libya kana fo yakwa ko pesika yakura ba ko say kana fa no wo desert ne so no I say pick up and one train is see the top from no ko jam yes so to wa so within 5 minutes now desert na kata wo no say desert ni mo enipa nka se pa because of money na na mo sa pompo e kono eyi nsuo no e twe pa no ba se ya no mo be kuku no so bebre o mo nyina ewu ti say ni pa we mo koyin when ti mi akopɛ Yesu ti kwan okopɛ sika ti kwan akwu kramsa amene efuna ye mumma sɛ nipa ne nyinaa ɔmo kɔe bra ɛnɛ ne wadom brɛ ɛnɛ ne nkwagye ɛda sɛ migu so ka na wogya ne dɛre ɛmo bi na ada wo ɛsopa na meka ho asɛm sɛ ɔbɛme abɔ wɔ suwa kwasi ada bra yɛpo a yɛbɛkɔ akɔbɔ wo menka se gya mepɛre si gya roma gya angra ka gya president a wokɔ no ba me kyerɛ wo sɛ
enye nkwa wɔde nkwa ne firi Yesu yes na sɛde na de so abɛnya nkwa na sɛde nya den ɛne sɛ di Yesu di pɛmu ka abɔne ma yɛ mo wɔsu ɛwɔ ne din mu ɛma abɔne fafiri ɛno ano yes wanka sɛ ma yɛ mpetew so ɛma abɔne fafiri tina mɛde papa owuo ɛne nkwa asi w'anim na mehyɛ wo sɛ yi nkwa na sɛ dabi wone ma nhyɛ wo baabi abiem a yɛbɛhyia ɛwɔ Jerusalem. God bless you. Bless you too. Sorry to know I'm also. Hallelujah. Praise the Lord. Mark chapter number 8, verse number 22. Bible says, "No Jesus Christ ever ambassador." Hallelujah. Now, Obama and the be Abraham. And according to King James Version, or see the Abraham side until the Amaro. Now, Bible is Jesus on the side. Our king free glory, you free glory, or king free glory, and son of Empire, Amagana. Now, even with that, upon Burman, or beside us, who are here? God is the who not saying, for 1 year. Upon one time, yes, we use the free financial control. The idea, yes, we can't be free glory, not doing our fighter our father. That's free glory. Okay, and your financial can be a hindrance to your salvation. But I'm saying the gospel. I said, I do this. Yes, Lord. Sampiana. Now we want power. Sampiana. Yadiliantina. Sampiana.
Hallelujah. And the swear of the only, Jesus, that was the word. Hallelujah. And the rumor said, if you say, I'm not in the rumor said, the Lord, hallelujah. It's an anarchy. So don't worry about Jesus. Say, someone what to increase. I'm not piano saying, not piano saying, I assume what you're trying. And now I'm not doing. Your first tax must not make you whole. When you receive a second tax, you will be restored or you will be completely whole. Because I have to be wrong. I know that you if you are upon all assembled this is a woman Bible of the prayer. And son who wants to let me a prayer. Hallelujah. It's a summer one thing. What you look at and I'm here to post. I think people are account. I don't know something more. And now I'm ready to put anything to you. I don't have any problem. If you need a tax, yes. So we need a drama. I don't have any problem. But if you need a tax, yes. So we need I want to sign on. I want to sign on the tax. I want to endorse it. Because I don't need this. I don't need this. And I'm not doing it. Yes, right. Take Isaiah. No, policy says, who need quiet for the bomb boy? Who need more? The name Jesus says, I am fire. Because the totality of God is in Christ.
Asole asole enye ne ça passe ça vous allez vous fitir le frère Audio Jungle. Audio Jungle.